Otumfuo bu asem no ha ye ko Sampa asem no ka no ya woda adechi fi da ye ko Sampa no krotia e na omudi se kan si yesu twitwa ye nkrofo no bi ma bi no koda hospital omu ni na ma awia anade omu kuratio sikan na ne ha me bebre ni se omu timi ko gina police station anim etututuo ko bebe ahemfie fu from ho onim ho pa na omudi sa aduma no pa no omu ho eni mpanifo bi a se bi omu ya business wo Sampa ya nim omu nyina ya omu sisi akiri no omu nyina wo ho a ye nchi obi a yes agro ya se ana asemu sa se nyina se mutaya chi ema ya se eti yonkan ni se me sa se afri baby a je na na kofisu na otosu mienu ya no ye Omahene free mu na nsemu sa se nka ye sa se free him address na mmom se bi dru baby a na enkonwa no se ye dikan na yi ohene de afri ho asemu sase wo Sampa kronti himfie ma kronti bibuae ebua me ne mabusiafo abim yenu enu ma ya adama watara mu nyina sebio na munkupo ne madawo ma ya tifo enum nu ka se olumpene sabre no na Manhyia no ankasa de na otiase ma opa abadwa nananum ahemfu committee ya nananum ahemfu baso ya nana Manhyia nana acting president no na ye omu twerofo na omu so kan asem no omu kan bua menim abusiafo abim omu ye no so omu mpene na ntia me bo we sinu be say atifo ho se na Otumfuo nkwan na aka asem no se bi so na abinum ke kan asem no nya saa na etie free ho no nana no Manhyia no ankasa so be free no e Manhyia akonya no so ebeda ho ma ye kan say ye besi no amamre kwan so ye besi ye hina ohimba bi ne ntuma ba me ye amamre anso na yasie ohine ntimi ka say yensi ohimba na won fa ntuma no mra na yenya amamre ensi ohine na mpese o motufato na medi ni junction kwatu so ma nana no mu a omu wabon ahafo regional house of chiefs efreye sabre na nana kodomo aye nkranza Manhyia Yankupon man baby panda na onu na ya onu titira ne omu freye tu asem no free committee say omu no pese asomdwe ba me asi nana ti omu freye ya ekosia ya buboso no ebeda de say nkonwa no mienu nyina eye me media ma nana num fa anyansa kwanso so omu sere ne anka memfa baako na nde aka no yemfa maye nuanum se me ebe ya efre omu a ombeba nanso mini na busiafo kwadwene ho ye se ebe yi baako no ye beduru ha na omo ye nse omo de omo mpene enkonwa no omo afa no nyina mia sebi Otumfuo adaro ma akonwa no ye medie no omo yi mi afrim enti asem ko so wo bon hafu ha omo mfre ye dakoro a misa se esisen ana asuma se firi we firi he nenti amika sa no bra ye be hia ha no nananum binum kira adwo se me ya bua asem no obi a obeka sa bia obua ya mbua asem no man misa ye dakoro pese anka asem da ko si se yewra onum se Sampa akonwa no eye ne dia na aye se ya eye ne ya no onu a obi mu tie se ensem ho na ohu ye mienu nyina yi asem no ba ha be kan aye ma ne bi kan wu de bibia me hu ahemfi ha ne bi kan omudifo ya sabre na committee ye na dankraja hene na kuma wu hene na ntotoro so hene na baafo kentenkranti so e ka omu ho nana numbu a omu fo omu so omu mpede na omu so chiro krata ana petition be ma yewura se omu pese yewura no ankasa tena mu bi na o ka asem no yewura tena mu no ndokoro wo ho ye se ati soko atade nkata so ndokoro mu be daade se omu ansora gina mu dendende omu di omu nana free baby na be ma ye nana egi sika ya omu betena afi se bi ompanifo so se bia che nso mu sen a entimi ndan chem intina wo se baby andokoro da no ye ditu ho na e kire omu se omu nya adihye se bi na Otumfuo bu asem no ha ye ko Sampa asem no ka no ya woda adechi fi da ye ko Sampa no
krotia na omudi se kan si yeso twitwa ye nkrofo no bi ma bi no koda hospital ya sabi enu na edna mua besinde ya yewura ma ye kwan se ye nko yi odisi a osefata ne osumo na obetuma akọ na abusan nso kwose ya ye no na abusan no nyina de ye satene ne ofi ase ya sabi ne murante de anana duwam de justice Emmanuel Ankaman se ye mfa no mra na won so antre yewura na won fa Sampa nsem nsa na won kohwe so emaye enne na bra yewura se ye no adru ya ye de namba ntu ye handa na ndokura yewura kaye ya ne ajehu na nanum nkura ayo Sampa nyina di akire ebi ahemfu ha ne mensa bi pa ba ko ne mienu bi ntu manti mamba na nanum nyina wo ha ya ye beta yewura ya chi amana so ya kire yewura na odi nkuru Sampa asenunsa yo eba sa no asem no copy regional security council ma o mu se ma obi anfa sekan emfa kurum ya wo de ko ho ne ekoso omu ni na ma awia anade omu kuratuo sikan na ne ha me bebre ni se omu timi ko gina police station anim etututuo ko bebia ahemfie fufuro mo onim ho nze ekoso akosi se na nu ya na yewura so ya kire ni nkrofo omu bituo ko serious wa ahemfie ho na enumu ye chi nkora bi na nipa na omu di sa aduma no pa no omu ho eni mpanifo bi a sabi omu ya business we Sampa enumu omu nyina ya omu sisi akire no omu nyina wo ho a ye nchi obi a sabi abo abia beyi wa de na wusum ni fide na wunyi no a so obesan abewi enti eto wo no hu aboye ye nim se agbonifo de obotru mpo a on kan kire na on kra won susu ye nim se omu aja ya na se omu asan ya fa abi fufuro bi enti sese ya ye ti haide kro no aju na se me da bi mi kan en mi ko mi se akoye sumuna soja wo ho a ofi se adum na so na ehihye ase enti ye nananum ti ha sese ya ade san ye se bi a obi asekwan na mmom se ade sa kakra bi a ye ntimi nko Sampa esense atutrafo da so ho a mu ni nam ho a ye di yani ho mu case de ya ye case more than 2500 ye nti obi a enti omu nim se bin ka Bible si ye nti obi aso na obi nfia de mfurum na nso saa asutwe no entimi mbaaye nti eti asese ya de uru afra woni wan kasa wumba nti na ya ba ye be so na odi kuro na hye nsa na ho Bible de bia mesra no menya akwanya se ya mesra me wura senka onka bi maye ewo ye Bible enti saa se ne bia ye tie no sabiu enje papa emse minim se yewura betumufu yenso betumufu yesi obi mfituodo ematoa nje onu mraduma na oye dada enti sabi yazu suma anuma nso wosoro a yenkyere mukuru onu akowie mu a kuro a opo no obekoso na mo ye betumufu afa ho na minim se obefa obibe ya aduma ni nkrofo anida no so se so ba obehu amamra ayi aduma se ne ebe ya obi abenya ne fa ahodie mi kan fa ahodie a obi benya a odi be kwa akodi boni na mum ne ebe ma ya nyina yasunu aduyen afutu amudi mo mo ne se sabi patapa emma obi nya dihye sabi obi ade wono so emma odie na asemba ya miya na ebi beka nze yawura wonya ntena akonya so kura no konya mienu bia yenim sensem wo hu wo Sampa hodie onu emu akasa se nyame ya adum na yewura de tumi hye ne nsa onu emu betena enye patapa so na wakasa akire omu ne ebe ya ye nyina ye beka bum na yasum Sampa na ebi aka yewura ne asanteman nyina asanteman yu kesu da wasipi nesum da mafi bebre minim se bebre no e wa akire no so ebe gina muso ama wiase nyina ate ne da ase Poku TV.